Metwi afa so ɔde a mesi mi kɔ aba. Dabi akɔ akɔ aka kyerɛ sɛ mema ne nkɔ sukuu no. Dabi me kɔ na me me kasa ho na akɔ awɔ kɔ no woyɛ dɛ. Kyerɛ sɛ wo mu adeɛ nsa aka abira ho. Wo mu adeɛ nyɛ saa. Fɛ fɛ sɛ meda so kasa na ɔda so. Ɛnam sɛ ka deɛ ɔka kyerɛ me. Deɛ meka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ ade sɛ ɔbɛtu na asi abɔnten ano. Yi sika no to ɔno na akɔ ne kɔ sukuu. Menhyɛ ma magudeɛ bi sɛ ɛmɛbɔ nsa sɛ deɛ wayɛ me na menam hanom no wabɔ ma dabere dwa no a mene nanam kurom abasabasabasa no. Menhyɛ ma saa ade no nsi o. Me kɔɔ yɛ kwaku kwaku si ɔde sika akɔ akɔfa nnoɔma eti me nya abotrɛ wahu sika ɛda hɔ so ɔde akɔ akɔ akɔfa nnoɔma eti biribiara ni a ɔbɛ frɛ me na mɛba abɛka akyerɛ na mesi me nya abotrɛ me nso me fɛ mu ahwɛ sɛ menya obi sika agye bosia bi a na mede abrɛ akɔ na ɔkɔ sukuu meka wo yɛ maka bɔne. Akwasi Charles, ti da bɛɛ paa na wo so wodin Akwasi no obi de bɛto n'ano Sɛ kyerɛ dua no ɔwe no wɛwɛwɛwɛ. Sɛ yɛbisa na deɛ ɔsɛ mekɔ akɔsi Charles hɔ. Yɛbisa na deɛ mekɔ akɔsi dabɛn ka kyerɛ me dabɛn. Ee kwaku adie mia wɔn nsa no o kwaku adie mia wɔn nsa no. Na kwaku no nyɛ me me me. Ɛna yɛ dɛn ɛno kɔ na aka no bibi ayɛ me no. Ɛno na aka no bibi ayɛ me no kasa me nua ketewa no no. O deɛ me kɔ. Wɔte mi aka. Me me mpɛ deɛ ɔne me yɛ no. Me mpɛ deɛ ɔne me yɛ no. Precious beba. Precious. Precious na me nye sika no ma wo. Me sɛ na wo kɔ school mu nnɛ. Wɔkɔ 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 deɛ na wɔkɔ yɛ. Ɛyɛ dame ase na wokɔ tena. Kɔ tena kwankwa nua ase na wakɔbɔ dame. Sɔle ase mekɔ pɛ bɛsa mekɔ pɛ sika mekɔ pɛ sika. Na wakɔ tena kwankwa nua ase na Na maka sɛ akora ne ma ne nkɔ. Mesi mekɔ ɛnɛ yɛ anɔkɔ ne sika na wɛn. Fɛ sika na ma no nkɔ. Mekɔ akɔpɛ bi aba. Wei yɛ ntɔkɔ sɛ ɔne me kɔn ɔba bɛ so ma ɔ na sɛ sɛ mekɔ wo mu me akora ne deɛ ɔkan wagye me mu meboa. Ɔkan wagye me mu na deɛ wo maame nti ɔyɛ nti ɛyɛ. Ɛnyɛ hwɛ maame bibie ne ɛyɛ nyabotere. Me ba no na mefɛle no. Ɛna suba bi wɔ no a mepɛ sɛ akwan bɛpeke afiri me ho. Nti nneɛma bi wɔ no a na mede asiesie me ba no. Me ba no na mefɛre no ka adwuma mede bɛdi wɔ awiawie no. Ka de bɛkɔ so ama awiawie ka bɛnu ho. Akora yi ntia. Na adeɛ wokɔ no kɔ simsimsimsim sɛ dwan nyini na saa berɛ fie ha no. Na saa berɛ fie ansa pan na abɛba abɛto me ma kɔ wɔ fie ha no. Mɛkyerɛ mɛkyerɛ wo so me adwuma mu buru me. Nkurɔfoɔ te class nsua de na meba no nanam fie hanom bragabraga aduane kora so ɔsɛ na de sika na da hɔ anka memfa ma ɛna wo no nipa adwuma yɛ pɛ adwuma foforɔ yɛ na meka pɛ adwuma foforɔ yɛ pɛ adwuma foforɔ na yɛ ɛyɛ wo hwɛ onua kwaku ahu mehu mehu ne sɛ na m'ani agye ama no Kyɛ sɛ nipa ba ba small boy na abira bɔ kɔ so frɔmfrɔmfrɔmfrɔmfrɔm na wo panyin wo si hɔnom wo nni faso bi yɛ nya faso bi yɛ firi so. Yɛhwɛ onua kwaku ɛna ɔbɛhu no ɔtɔn cars ɔkyerɛ bɛhu no ɔsa nneɛma na ɔkɔ China kwan so ɔnam Dubai na ɔnam ha yɛ ahohwɛ bi. Abɔ adabiri dwa na nanam hɔ no Meda ase wae meda ase na ɛnyɛ sei ara so na mɛyɛ bɛrima hwe ase ɛnyɛ na wie yɛ ni Deɛ wo maame yɛ no bɛrima hwe ase a ɛnyɛ na wie yɛ ni na anyɛ na afɛs na na mekɔ ba na na nneɛma kɔ so ma me no na meyi to hɔ ma wo na wo deɛ twɛn. Ɔno nso bɛba abɛsɔ so na ayɛ kasa bebree ɛyɛ Mate mesrɛ precious twa me so me ba why deɛ me si ba biara me nso ɛyɛ o me me ni problem na de ma maame ɔnyɛ saa ɔnyɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ me biara no na awerɛkyekye wɔ nyame nsam. Why? Mekɔ kurom aba. Why? Me obi de me ka bi mekɔ akɔyɛ sɛ me nsa bɛka. Why? Mekɔ aba. De wo maame tumi yɛ nneɛma bi a metumi dwene ho saa mente aseɛ. Eti sɛ sɛ bi o me na me ba no me me nka menhwɛ sɛ me ba ɛnyɛ basabasa nam hɔ. Nneɛma nkɔ yie. Adwuma nansi fita adwuma no nkurɔfoɔ cars kora yɛayɛ kora esisi hɔ no wɔn mɛfaa kaa no ɛna me nso manya kakra. Wate aseɛ? Na nti me ɛyɛ me fɛ sɛ de bia wo nenam fie anaa? Ɛyɛ me fɛ sɛ de bia yɛapam wo school fees a waba fie. Mate wo deɛ no ase, wo deɛ kɔe, woankɔto nipa no sisi a, nɛ neɛ wokɔe anaa wobae? Mekɔ aba, why? Oh, de bia mode ntɔkwa dede fie ha saa aden? Ah, sɛ kora nipa nyɛ bi nkɔ sukuu bɛtena fie so ne peace of mind. Ai! Wonyɛ woyɛ akorabɔ ne papa. Ai na me se bɛrima na sɛ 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 koku o. Ɛ wo maame wɛ. Yɛn na mekasa ho na woyɛ kɔn no wo maame wɛ. Ɛ bibisa sɛ ɔmaame wɛ no wante ana. Frɛ no ma me. Ɛ wo nua. Mebɛgye fon ahwe fam akyerɛ wo. Mete frɛ wo maame ma me a wogyina hɔ yɛ kɔɔ kɔɔ ne wo nya ase sɛ masoma wo no. Abra adɛn? Woba meyɛ kɔɔ nya abote menkyɛ baabi a maame wɔ. Ah. Mese frɛ no ma me. Ndɛ me me mpɛ nneɛma no ayɛ a woyɛ no wosɔ yɛ wompɛ adwuma bi nyɛ wotete nipa na ate nipa abrabɔ so saa de. Ɛne wo ne wasum pono to agu baabi wanya obi wɔ wo nti wonim sɛ wawie. Meboa adeɛ mu sɛ sɛ ɛnyɛ woa nneɛma na ɛmfa maa me nti obiara ka deɛ ɔpɛ kyerɛ me wasum pono to agu baabi sɛ kɔnto bɔ ntoa. Na woanya nkurɔfoɔ ɔwɔ wo. Na ne nyinaa no, me memfa bere mu ma obiara sɛ o, mo papa. Adeɛ mebaa na wabɛka deɛ ɔpɛ akyerɛ me. Mo nyinaa mowɔ ha na mo nso mode m'anim yɛ fam. Saa na ɔsɛ ɛba. Ɛdeɛ na efie da mu yi, wabɛtena fie, wo sɛ kasa saa, sɛ adɛ da bɛ. Dako ɔba ha, dako meba fie a na ɔdi nkwasi asɛm a me deɛ bɛhwehwɛ ne sum o. Basoma sɛ ɔmɛfrɛ wo ma me abɛhɛ nkwasi asɛm ɔno keka kyerɛ me. Ɔno anya ɔyɛ kɔɔ wɔ hanom, ɛka deɛ ɔpɛ kyerɛ me. Ah, na sɛ wo ne ne nyinaa baako, ɔn, wobaeɛ wanka nkyerɛ sɛ mada. Wanka anaa? Anaa wo ara wonhu sɛ saa bere no deɛ mada? Eh? Na wo sɛ me nna ase a me ba nso so sɛ ɛdam na ɛfa wo sɛ den o, wokasakasa saa. Ɛdɛn na aba wo soɔ? Na mebaa sɛ me ne wo ba abɛdi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ nti na wasɛe me nna. Meyɛ ma asɛm a bɛka no ɛnyɛ papa, wasɛe me nna. Dae bi koraa menso koraa. Ah, ɛde asɛm o. Wei ɛnyɛ bɔne. Ayi, yɛka ne sɛ kooko afuo no na na mpɛ sɛ me ne wo bɛdi ho nkɔmmɔ. Ayi, apaafoɔ no, ɛsei nka mpɛ sɛ me ara mekɔ na me ne apaafoɔ no kɔkasa. Sɛ akate asi so a, me ara mɛpɛ sika, bosea koraa bɔ spray na me kakra a menya biara no, na me nso sɛ bi kooko no so na mete a, na me nso manya sika kakra de ayɛ adeɛ. Na mesɛ mede ba aba abɛto w'anim sɛ wo ne wɔn nkasa sɛ seesei nka mpɛ sɛ mebɛ akura hɔ nom na me ara mebɛhwɛ kooko no. na mede yɛ adwuma. Akwasi, na wodwene asɛm a wobɛka yi ho? Ah, sɛ sɛ. Wa wotena ase dwene ho hu sɛ asɛm a bɛka nyansa wɔ mu anaa sɛ sɛ bi meka nkwasasɛm anaa meka gyimi. Ah, ma nneɛma bi wɔ hɔ nom a sɛ sɛ fita mu hɔ nom wokɔ nom abɛkɔ akɔtena hɔ saa ebi wɔ koraa menworɔ me ho na mete hɔ saa kaa bi amma adwuma mma. Na seesei mahu sɛ sɛbi nneɛma nkɔ yie, na mepɛ sɛ mekɔ afuo no mu hɔnom ɛkɔhwɛ apaafoɔ no, na me me megyina wɔn so, na sɛ neɛ spray koraa na wɔn bɛbɔ wei no sɛ deɛ, na me ama hwɛ, me mekɔpɛ bosia, menkaa sɛ momma me sika, ɛna me bɛ abɛ de bɛto anim. Ah. Ahokyerɛ, ɛka wa, ɛno nkyerɛ sɛ keka nkwaseasɛm. Hwɛ na woamfa pressure ne ahokyerɛ anka nkwaseasɛm. Asasɛm a maame nka no ne deɛ. Na nyansasɛm ne sɛn ka ɛ bra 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 me wura bra bra bɛ bɛtie deɛ wo ba no de baayɛ bra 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 wo ba no. Ɔwɛ. Wei deɛ na mi sɛ wo nidi yɛ. Kwaku Frimpong deɛ sɛ. Wei deɛ na wo nidi yɛ na nsuo no agyene. Kwaku Frimpong. Sɛ na ɔsi ɔkɔ ɔkɔ Techiman anaa akɔ aba. Na Frimpong bɛba ha mama kasa sei. Eh, Kwaku Agyeman ɔbɛba mama kasa sei. Kwaku Agyeman dɛ sɛ me ma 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 da kora sɛ mebu ne mu nsɔle. Daeɛ bi paa me wura me nso paa nsɛnhunu bi ha. Akwasi deɛ abɛnya ne me. Ɔse dɛn? Ɔbaa kɔ ɔsan ne akora yi kɔ. Ɛkɔm de nana. Kɔm de no. Nti wɔkɔɔ no a ɔno Yɛrebɔ atɔdwɛ no a wɔammɔ bi no, yɛretɛ nso a wɔankɔtɛ bi no, ɛnnɛ wɔhu sɛ kookoo bi wɔ baabi. Me ne apaafoɔ no nka sɛ na bra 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 ɔmfa nkɔgye bosea. Ɛna me sɛ ah, wodwene Menkaa sɛ ho. mede kɔgye bosea o. Mese mepɛ sɛ mekɔhwɛ sɛ akate asi so a na mapɛ bosea na mede ma wɔn aspire apaafo no aspire na me ama tena koko no ho ahwɛ. Na wowɔ deɛ koko. Ɛdeɛ na mete a na me nso kakra menya biribiara na me nso mede ayeyɛ yɛ me rounds. Wohwɛ na ne deɛ ba ne sɛ na akɔhu sɛ koko yi wokɔhwɛ sɛ akate asi so a wadua koko. Akwasi. Wadua koko. Akwasi. Koko no yɛbɔ atɔdwɛ wɔ mu. Yɛkɔta yɛ ti mu. Hwɛ ha hwɛ ha hwɛ ha hwɛ ha man to man. Akwasi, nti sɛ baabi a ahokyerɛ de wadu no no, ɛsɛ wohwɛ akate so. Ah, na ɛnyɛ fie agyapadeɛ. Ah, fie agyapadeɛ wo ah. sɛbi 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 abusua mu ɛdeɛ na ɛdeɛ na ɛdeɛ na de bɛm. Koko no nyɛ me nana na ewu gya hɔ. Wo nana na ewu gya. Na ewu agya hɔ na wohwɛ so na sɛ ɛduru tam a me nso pɛ sɛ mekɔ teki ɛyi a woto si daabi. Ɛɛ ɛɛ Hausa ni bɛseɛ take a try take a try. Wote aseɛ? Ɔse kɔ na kɔ sɔhwɛ. Akwasi, sɛ woagyi me a, ɛnɛ ma meyi wo gyi me ma wo. Wate? Ɛnti baabi a woadu nti Akwasi, wogu so w'ani da kookoo so. Papa. Ah, w'ani da kookoo so. Akwasi. Papa, nyɛ mo a na mo se menyɛ adwuma. Na nti woyɛ adwuma kookoo adwuma na abɛnti wafo gu ayi galamsey ase abena buku ɔmo no wokyɛn ɔmo. Menkɔwu. Na wokɔ na na nti wotu owu. Ah, na sɛ papa mewu a wopɛ. Dabi nti wowu. Saa mewu a mopɛ meboa. Me so ni mfasoɔ ma mo meboa. Na asɛm a wɔayi me papa ɛkan deɛ sɛ saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Menkɔ galamsey ase na amena nkɔbu ngu me so. Mama me wura aho papapapapa. Mama me wura aho paa me na ne m'agya. Asɛm a moka kyerɛ me nie. Sɛ sɛ meyɛ nipa hunu ma mo. Oh, Mate. Bere a yɛabrɛ wo ho nka saa mmere yi sɛ nka yɛte ɛka o. Menni biribiara ka kyerɛ mo. Woatwam aduanan. Ɛdeɛn paa na ade ba abusua yi mu? Ɛnti ɛsi agorɔ sɛ biribi asi na yɛsi o oh, ayi me mma no wɛn obi amfa teku mmerɛ obi amfa nti wode dɛn na ɛbɛba akwasi? Ɛdeɛn na ade ba? Papa, mama me werɛ aho, mama me werɛ aho papa papa. Enti sɛ m'adwuma asɛe na sɛ kooko a efie agyapadeɛ wɔ hɔ na me deɛ menkaa sɛ mekɔtɔn o, mese mekɔ na me ne apaafoɔ no akɔ akɔ akɔyɛ. Na sɛ sɛbi o, ɛ ɛ ɛ kookoo ne so ne ɛte a, na me nso menya kakra adi ɛne me yere ne me mma a, asɛm a wobue w'ano ka kyerɛ me sɛ meyɛ gyimifoɔ. Kokooko na wobɛkɔ akɔtu salifu wɔ hɔ. Dabi, Akwasi, deɛ ɛteɛ ne sɛ deɛ ɛbɛboa wo ne sɛ, wose abusua asase no, Ma yɛmma wo bi, yɛmmeɛ nkyɛ. Yɛntwa bi mma wo na yɛmmeɛ nkyɛ. Na ɛno deɛ, wobɛdidi so, wo yere bɛdidi so, wo mma bɛdidi so. Woahu? Kooko a ɛda hɔ yi, ɛmmɔ nkɔnten sɛ woretwe wo mene akɔhwɛ deɛ ɛtua mu, anaasɛ wode w'ani kurukurukurukuru rehwɛ na ayɛ w'ani kosua so fɛ. Mereka akyerɛ wo nnɛ, memfa nsie wo. Wo papa, me, Kokoo no rewu no, wo nua Kwaku ketewa yi na ɛma yɛ sika ara, ne sika kɔɔ ho ɛma kokoo no gyinaeɛ. Na maame, Kwaku nyɛ me mogya. Wo mogya. Mogya na wa. Wonni sika a de bɛkɔ. Tie, wonni sika a wɔde bɛtɔ aduru akɔ ho no, na ɛsɛ nka wode wo sekan kɔtɔ ho kɔtwitwa mu na mframa fa mu. Woanyɛ. Ɛnna akora yi abɔ mmɔden ama kokoo agyina na seesei yɛdidi so kakrakra no, yɛmma no akɔ na kɔkum kokoo no mɛboa. Ɛnnɛ mereka nokorɛ akyerɛ wo. Wo papa, me, yɛn adwene a yɛayɛ no nyinaa ne sɛ, yɛn adwene a yɛaka abom a yɛafra ne sɛ, kookoo no, sɛdeɛ Kwaku asi abrɛ kookoo no ho ne ne sika no, kookoo no yɛredane ama Kwaku sɛ wɔnhwɛ kookoo no so. Ɔte na ɔfa bi a, na wabrɛ yɛ bi. Ɔnteɛ koraa no, ɔma yɛ sika didi dada. Nti wɔnhwɛ kookoo no so. Yɛmfa nkyɛɛ no, na mmom ɔnte na ɔmfa bi, na ɔmfa bi mmrɛ yɛn. Wo mmom deɛ, twa bi di asase no, wopɛ a, yɛbɛtumi atwa bi ama wo na woayɛ deɛ meɛnkyɛ, anaa gya nkontabuo hɔ no, yɛbɛtumi atwa bi ama wo. Deɛ ma moka kyerɛ me no no. Ah, na yɛn ankoto ayɛ da, kɔdua. Ma, Daakye a yɛ wo mfa sɛ bio soɔ. mo mo ba panyin Na sɛ mahwe ase a, na kyerɛ sɛ mawie yɛ ara ni. Dabi, dabi, yɛhyɛ wo den. Kooko da hɔnom na sɛ sɛbio Kwaku ɔyɛ adwuma, ɔkɔ kwan so kɔfa nnoɔma. Ɔnyɛ adwuma baako koraa na ɔyɛ. Enti sɛ kooko no da hɔnom na sɛ me nso momfa kooko no ma me a, mo ketewa no na mode kooko no ma me, me panin no a mese mepɛ kooko na mepɛ sɛ meyɛ so adwuma no, moma menyɛ mɛboa. Sisi ase, sisi ase, Kwaku na, Kwaku na yɛ panyin o. Panyin asɛdeɛ nyina, Kwaku na yɛ. Saa ne teɛ. Sɛ biribi si a, Kwaku. Yɛhia biribi a, Kwaku. Wo din kora deɛ Kwaku yɛ mmam. me nsono. Wodɛn? Kwaku yɛ me mogya. Na me nso me tadua no ba. Ah, nti sɛ Kwaku sɛ bio, sɛ nneɛma mfa ma me na sɛ Kwaku yi sika de ma me a, anaasɛ Kwaku taa m'akyi na me nso meyɛ a, mate. Saa na mobɛka me ni hwee ka kyerɛ mo. Mate, me deɛ mekɔ. Why? Nti sɛ sɛ deɛ na apagya nkunta. Ɛyɛ mo deɛ ɛyɛ deɛ moaka no. Moatena ase ɛna mo ara mo acreate mo decision sɛ Kwaku nfa cocoa no na ɔnyɛ so adwuma. Mate, meni, mate, meni hwee ka Nti kyerɛ sɛ mo. kooko kura de hyɛ wo nsa wobɛyɛ dɛn koraa na woahwɛ so? Yɛnya ayi aduro koraa akɔgu akɛtɛ so akate so a. Na de bosia no metumi nkɔbɔ bosia mfa nkɔ ɛnkɔyɛ kooko no. Wonim sɛ ɛbɔ bosia ɛna wo maame wontumi mmɔ bosia sɛ gyina fa didi deɛ ɔbɛpɛ aduro yi yɛahwɛ wɔ ahwɛ deɛ ɔbɛpɛ aduro wontumi mmɔ bosia sɛ yɛ didi na ko no tua. Na mmom kokoo deɛ, wobɛtumi abɔ bosea akɔtɔ aduro. Ɛni hwee ka kyerɛ. Sesei ara na mopɛ me a, sɛ memfa m'abrabɔ nnante bankyere bankyere a, menni hwee ka kyerɛ. Yɛpɛ osi anka wo se kɔ amfa wɔnto adwuma mu. Yɛpɛ w'abrabɔ. Ah, na adwuma ne nkɔ so ma me. Ɛna sese meka kyerɛ sɛ sese mekɔ a, da biara motwa me mpoa, ɛna pɛ adwuma yɛ, na pɛ adwuma yɛ. Ketewa wei, ɔno meka akyerɛ wei kora tumi gyina me m'anim. Ɔmmɛfrɛ wo kora mmra, hwɛ nsɛm a ɔkeka kyerɛ me. Na meka kyerɛ sɛ seesei deɛ mepɛ sɛ metu anammɔn na mekɔ kookoo no so kɔyɛ adwuma. Mate. Tu anammɔn foforɔ. Afe na ɛso mprenu. Afe kookoo so mprenu. Ah, na nti ɛno nso na w'ani da. Nti afe bosome nsia na kookoo maa yɛ a na nti wobɛboa da. Mate, menni biribi aka. Kɔdɔ kookoo na fa bankye bobom, fa bɔɔdeɛ bobom, fa bankaa bobom a ɛno ɛka bɔne akyerɛ. Adama bambu maa no a mehu sɛ krakye wɔ mmɔbla. Kizu a wɔayɛ no ase na waba papa na ɛka no ofini ebesi ne Na mesɛ ka no firi ɔsɛ ɔnka mekɔtwe na mesɛ a akwasi nti w'afoɔ ɛka sɛ ɛyɛ yɛni line ɛɛ atiefoɔ mohwɛ santene a ɛbɛ yi ɛyɛ onimonyamfoɔ ɔkukudufoɔ ɔbɛma ɔkɛtɛkyie ɛɛ asimasi na ɛba no na nkwa de ɔtwi nkonnwa ɔtwi nkonnwa na yɛnyɛ area ne na yɛte ahɔhoɔ no nya nsuo na mesɛ akɔ esu ayi ayi kula no na mesɛ a Kwai. Ɛyɛ ɔmo kɔn mu akɛse. Kɛse na ɛso ne kɔn mu ntini. Na maame nipa no yɛn nyinaa yɛn ne ne ti area ha na te sɛ bi wɔn anya ayie na mɛkɔ soso wɔn mu a ne bɔne ne deɛ he. Wogu nipa anim ase. Wadi afei me me namfoɔ no sɛ ah ɛnyɛ ɔbɛni sɛ. Ɛnɛ deɛ wopo me ahokyere nti wopo me. Kwaku Agyima nti Kwaku Agyima wofi sɛ Kwaku Agyima bɛn a ɔno nso yɛ area nti ɔba akɔto nkonnwa akɔsoa canopy akɔ akɔsoa ɛyi kooma. Yɛn nyinaa na yɛte awia me yɛdodɔ yɛn ho yɛdodɔ yɛn ho nti saa na woka kyerɛ me sɛ ɛnɛ deɛ wotumi ka kyerɛ wo namfofoɔ a ne ɔmo nam te ayi ase sɛ ɛnɛ deɛ ahokyerɛ nti nyɛ ɔba ah, no nti wo so kɔma no na me sɛ meba no wopo me wo so kɔma no ɛma adwuma Nyame nhyira wo ah. Me papa no Nyame nhyira wo me deɛ daa ne deɛ nya meka kyerɛ Awurade sɛ ɔmo anyini nkyɛ na tena ase saa me nso sɛ yɛ a mede ahokyerɛ no bɛnam mu saa wae mate mɛyɛ mate na ɔno ma na wahwɛ yi ɔno anka nansɛn na ayere no ho yɛ ɛkɔm nti ne yere kora sɛ ma wobɛdwane agya no pɛɛ adeɛ a me maame yɛ no metumi dwene ho saa mente ase o asɛ me koraa deɛ meyɛ atantandeɛ bi koraa ma no mekɔ me mebaa wɔ hɔnom na meka kyerɛ sɛ ma ayi kookoo afuo no ɛda hɔ no seesei no Ma menkɔ na apaafoɔ no, sɛ sɛ bi wɔbɛnya sika kakra ama me a, na meka ho asɛm no. Woka wɔ me maame ka kyerɛ me sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ me me nua kwaku ketewa no ɔpɛ sɛ ɔno bɛhyɛ mu kena na wɔde ma no na wɔpɛ nkurɔfoɔ ma no dɔ na ɛyɛ kɛse na ɔno hwɛ ɛhande kokoo no. Ɛna meka kyerɛ sɛ ama asɛm a woka deɛ meme na meyɛ panyin. Nneɛma bi wɔ hɔ a me me nua yi sɛ bi ɔtututu kwan. Wate aseɛ bi ɔkɔfa nnoɔma ɛba ɛne wei ɔn ebi saa mmerɛ koraa me ne wo ka koraa obi koraa na ɔbɛkɔ China ɔbɛyɛ dɛ ɛne apaafoɔ no akɔ diili ama kookoo no ayɛ yi ɔka kyerɛ me sɛ dabi da ɛnyɛ adeɛ ɔde kookoo fuo no bɛma me ama me me ne apaafoɔ no akɔka ho asɛm mepaa mentwe me ho Asɛm a me maame ka kyerɛɛ me no no, ɛna mede abufuo twi faa ne so a mede aba. Na sɛ bio, ɛnyɛ sɛ meyɛ w'ayi koraa no, menyɛ wo ba anaasɛ sɛ meyɛ wo nsono, meyɛ wo mogyaa. Na nneɛma bi wɔ ha woyɛ a, na deɛ bɛ na wopɛ sɛ wode hyɛ me mu anaasɛ deɛ na wopɛ sɛ meyɛ? Akwasi, saa asɛm yi de bi a, ɛyɛ a mepɛ sɛ mebisa wo. Ɛyɛ a na mepɛ sɛ mebisa wo yie paa sɛ, Ɛyɛ wo maame no papa. Woakyerɛ wɔn atena ase abisa wɔn mu yie sɛ woyɛ wɔn mogya ankasa. Ah, me na meyɛ me woyɛ me maame ba panyin panyin. Me na ankasa meyɛ de. eh, ba Wonyɛ panyin. sure sɛ woyɛ eh, gyin- eh, fa yɛn sɛ bɛgyina. Anaasɛ woyɛ adopted son bi a wɔkɔ adopt o na afei na Onyame ayɛ wɔn adom. Wobaeɛ na Me abɛbie maame kwan mu mu nkoto ɛba. brɛ som hɔ nkɔ Ebi a sɛ wobaeɛ no ɔnkɔ adopte me. ɛna abɛbie kwan mu. Ɛna Kwaku Agyeman papa bi, aberante pa, yɛtumi wo no to asase wei sɛ so na ɔbɛbie kwan ama n'abusuafoɔ. Wonyɛ sure. Kɔ sɛ wo wo panyin te ase wo nwui wo nyale. Wonyɛ yaleda ho biara nkyew. Na wote hɔ nom a mogya di ho afiri sa na wotumi kɔ ba. Na wo se kooko ɛda hɔ no. Wokɔ wokɔ yɛ kooko no na de wode bi aboa w'abrabɔ a wo maame sɛ deɛ ɔmfa ma ɔde ma kwaku. Sɛ ɔmfa ma me ɔde ma kwaku. Awurade baabi a woda kyerɛ wo tumi wate. Ɛnyɛ Awurade asɛm biara bɛma. Mefa kɔhyɛ Awurade na Awurade ɔnyɛ hwee. Awurade yɛ hu. Me na mepɛ sɛ m'abrabɔ yɛ sei. Mese Awurade. Me na mepɛ sɛ akosua m'abrabɔ yɛ sei. Mama no nsi na Awurade ɔnyɛ hu te. Awurade nyɛ hwee. Mate. Akwasi yi. Wote hɔ no ma menka ne nkoa so yie. Menkeka mu no aka sɛ mekeka mu agu aso mu. Akwasi. Gyae asere. Sɛ wogyae asere a, wobɛnya animuonyam. Gyae asere. Ne sɛ da biara wote hɔnom no a, wo a woyɛ ba panyin no, da biara wosɔre na wakɔbɔ mu ase. Ɛna kwaku mesrɛ wo, de akora ne school fees. Ɛna kwaku mesrɛ wo, ɔbaa no koraa na yareɛ. Ɛna kwaku mesrɛ wo na sei no. Watɔn w'animuonyam o. Ɛnyɛ me nua. W'animuonyam na wotɔn. Akosua ɛnyɛ me mogya anaa? Enti deɛn? Wɔno no ɔkɔsrɛ yɛ a, kɛni sɛ wɔnya ne botwoo na akɔ ano akɔgye bi no. So ɔno ɔsɔre na ɔsɔre kɔ ne namfoɔ ɛkɔ srɛsrɛ sika a, kɛne sɛ wanya no bɔtwoo no. Akwasi sesa w'akwan o, bɔ ho so. Bɔ ho so. Egyae sɛ wote wo to so. Wote wo to so da biara, wonim sɛ wokɔ kwaku hɔ nom ɔde bɛma wo nti da biara ɛde wɔ ano asɔre na wakɔ kwaku hɔ. Ehia wɔ ano asɔre na akɔ kwaku hɔ nom. Akosua menyɛ dɛn? Bɔ ho so. Ɛna me sɛ menyɛ dɛn? Wonyɛ dɛn? Me na me me na me san kyerɛ kwan. Ah, na nneɛma bi wɔ hɔ na meka Me na me na mesɔre a mepia abɔnten na meyɛ sɛ mekɔ akɔpɛ adwuma no. Mekɔ na sɛ nneɛma fa. Ɛhefa na akɔpɛ adwuma? Ka kyerɛ me. Ka bi kyerɛ me sisi. Ɛhefa na akɔpɛ adwuma? Ka kyerɛ me.